Hey, from Moon. Only entry out in Korea giving. Abraba, or the same book, as she so your bow. Hey! So your bow, so you don't know. Obia, so in your talk. Ogun so bia ye no sit down no atoka say nyame da be na be yesu mi me bua obia de sade ne say twadi abobeti na bua na adwuma a wo ye ti makoso ama me ana me bua obia de sade wonu ni say na afuo bi a o ye afo ne beti maso yi no nya sika firi ma ye bibi obia de sade wonu ni say obeti manya sika bo hwane maame ema bia so o mama yire ne maso umia ni so adi wonu ni se adwuma bi owo mu no ema enyina di adwuma ni tumpom wonya sika firi no fa mo ne bra obia fa wo ne se obenya awade pa obenya kuba obenya oba pa dodo ani so adi wonu ni se emma yale e wonu da na okoda hospital pa ye wo bono obi die ne se ade e fe na sane musuo die ya menyi firi mba bi ntu ne da di sanse mama kan nyina ye bebe die de ba ana ye beba so a awo se wo de sani no timi da di mamu e fa da yi sana nyame ye mu nyina bibi beba e pemo so wo da ye unya hu yichire na ye da na ne die yi ana ne mre mu bibi be obi ahuri na ba bibi be si obi ahuri na asi obi be wu awo ni pontimi mo kan be mu asi ni pa na nyale ya bi wo uno bi tifia si yehu be wafa ye hwe na yehu no ye na nso yehu be wafa ye de ne bae abrantie bi o tutu okokwa yim oba na oye ayi no oye mu ba mu ni no likunu okwa ha ya bo Asante Nkae bi o be bu se mu ha efi se da na okwa ye da bo no ta akọ aboso no so mpesa ekuro no boso na si obi so producer aisen sama kuma si obi so awe kase da boni a yo betutu o kwa yimu no onpe omuso mo ya Kristo fueti agura ne fa na akomo ne kwa sesem nko no ma da boni na bia na agbo na ko bodi tuo na bia na agbo na ye boso ma na bia pie ekwedi e bia da boni na bia na asase ya anu ko na ada no sa agbo na pie ekwedi no obo tuo a omo aba asase su bi etie ya de oba yie na ni esan ni su bebre what one of the Ukrainian from Bonza, wouldn't be going out of what? We are going to make a certain way a day, we don't have who would you consent here? Who did you consent here? What kind of ones my bad day now in Apunas? Wouldn't the balance was in here or do a clear by them and me? Also, about I could see also one woman be. And when you're feeling your book, and no sooner she will talk on them that at our way. Now, away. Our dear, this will be our dear. Catch and see our ma. Who you are, and is in the a dear number. They flock moon. I had over yet ever saw Barbara Bunny and ever more human hour yet. Of course, oh, to my dear, who be able to my dear. I want to get you out of the war. Rambling. Then you find this kind of man. What was this kind of push? Who will you never go? What fact? Oh, I'm going to say the Panama of our souls here. It's way. What did you cast out? If you're not already, you know, what's our man? Perhaps I will share. In first romance, I will share with you. And you still now, you're never possible. You have Tadia, as you told dear President, you told dear Foss in Mexico, and yes, I was your booby or booby now.
adeɛ na nyɛ ɔdea hwɛ no obi ama no afa aberanteɛ owie wia kookoo ne kube ne ɔwɔ awieɛ sɛ obi amu awieɛ hyepɔ mu ɔkum ne mma mmienu ɔkum ne mma no mmienu wie na ɔde ɔno aso so twa ɔmo de akɔfa aba obi ba yi ne kookoo akɔ bi a ɛfie eti adeɛ bi a ɔpɛ sɛ wonya ne mu nya mu abrabɔ a ɔbɔ mu a woyɛ biribi adwene ho asa na wayɛ ne kasa no wie na si ɛna yɛ dɛ bibia me deɛ na mbɛka yɛ nipa no bɛyɛ dɛ mo nka n'anim ne me deɛ na mbɛka waa wɔka nipa no a nipa no ɔmbɛka ho nipa no ka asɛm baako na ɔsɔ wɔka mmienu a ɛnyɛ mmiɛnsa ma asɛm bɛyɛ dede ada obi ka no wanka ne bi ana deɛ na aba ɛberɛ a wɔde kɔmfo gye hyɛ ase ɛyɛ nkyerɛkyerɛ adodoɔ na mɛkeka nsɛm kyerɛ kɔmfo bebree hwehwɛ anim wɔsua kɔmfo asɛmasi kɔmfo asɛmasi dɛ na ɛhyia no dabɛ ne bɔhu sɛ megyina dwom a na mesa a wobɛdi sika gu me no ase na ɔwo bi da me na mehwɛ wo ɛnyɛ wo na wobɛhwɛ me na magye wo sika deɛ ahwɛ makyerɛ madefoɔ menyɛ saa da me mmom na wɔ sɛ de me hyira ne metumi mmoa wo na wo a wobɛpɛ mmoa no hɔ nneɔma yɛyɛ ma wo so ate aseɛ eti Asante Nkae me di anko na obi susu deɛ ɛnko kɔnfo gye oni di anko ɛna kɔnfo bi susu deɛ ɛnko yɛn show bi anansi nan ne nsa yɛ de ahwɛ tentan twi na maka ate aseɛ yɛn show bi anansi nan ne nsa ne yɛ de ahwɛ tentan wɔ fia deɛ ɔdoma nkoma de ne yɛ de ba yɛ de ne yɛ fam yɛ bi kane teacher na wo afu a na afu na yɛ sɛ wodo kura sika no wo sɛ ɛka aba yale aba woyi aba wani tire sika ne nyinaa na asa ɛhyɛ na ebi da hɔ wodo mo bɔ Asante Nkae de mo bɔ suo pam de mo bɔ kɔnfo gye wo ebi da hɔ eti ano me na meka kyerɛ di akyire me na meka kyerɛ sɛ wo sɔre a nkyerɛkyerɛ dabra wo na wo so wo sɛ da bi nkodi akyire no ɔmo sɛ nneɛma bi yɛ na nkɔ yɛ bi ɛsesa ɛne yɛ sɛ kɔnfo wo kɔnfo nipa na nyɛ ne bɛsi ama bɛyi yɛsɛ ɛdeɛ na ma yɛayɛ ne ɔde ɛfiri akoma mu ɛna ɛhyɛ wo Asante Nkae sɛ obiara ba 10 minutes bra tutuli ka nkagya yɛ ɛhɔ na ɔbɔboa no hwehwɛ bi ɛda no hyɛ kɛtɛm no akɔ mesi da a ɔbɔwo sɛ me se saa da wei deɛ Asante Nkae sɛ yɛto collection yɛbɛyɛ kyɛkye yɛto collection mesi yɛda yi dwane kɔ saa da na mekɔ no na ade kɔmfo agye wo na kɛkɛ dodo hada esi da ne bɔbɔ amano me yake yɛ mo bom ne yɛ som na metumi ne sɛ ne yɛ sisi sɛ de bɛboa ɔdesani no ɛno so atimi ayɛ adwuma ɛne nya woba mo ayɛ fese na ne gyae sɛ mo akuvɛ no yɛ ayɛ fe hwɛ bi a gama sɛ wanku kɔde sɛ no wa bi ɔtɔ mo ne amadeɛ wane na kɔkɔ lazy ɛsɛ fɛ akosia sɛ wahwɛ ekua wonya mo afɛ mai obia mo afɛ sɛ chiwa mo rese chiwa wa the China broni fɛ eti so wo ina ayɛ so no mo obi mo ho obia mu wo ka yo ma be yo ma no ko da ga we ase ni bi so eti awusunsun ayo suma sabu mo e wa so so ni ya becha ko ya tese sa wo so yo sa e dai jani ne mo no o primi bi o prima mo o primi ebia o prasitina pa e fi se onipa fie nu aboni enu eti afia mboko mo no wa o pesika no se wa duma o ye sika ba mu ma asa so na wa duma na wa ye ko duma na wa yo Come on, Mama, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Nigeria for one to chinti ya kan nyina ase ya kan kwa some kan na so ati wo ya wo awu ya mo ya so Robus kabia o mo na so ya me kabia wo kan ni ma so wa fi yesu o wa bo chire wo ni o yeah, kasa. Ashabawu. Nana ko brampam. Nsufra kwaku. Kwaku abrantie. Asante Nkae. Nana no mabusu biasa. Enem dai. Aye. Kwasiada etoto wa fimu. Asante Nkae say. Minya mi huye. Minya mabra boye. Ebeti menye sika. Eti se dia dia no bodie yeye no. Ena bi de ma no be phrase ka ma no. Mi phrase ka ma mi wo. Mi phrase ka ma mi wo. Sika be fra ma mi hu. Siasa mo ma bi bia bi chama na mu. Siasa mo owo ntwama na mu. Siasa mo ma ya re ntwama na mu. Nemo. Suma obani bia na bra bom. Ai ti mo ma sika ni ma no. Siasa na mo ni free so. Let's get to the Brabo. Scabba Brabo, my Sadia, and the Lemon Paye. South and yes, yeah, but you want dance. What's Scabba Brabo? Scabba Brabo. Okay, go ahead, man. Now, you soon move on so. Yeah, okay. And your wife here. You'll be the hour, and your devil, and find your near. I go from my way. I want to be near from Pan, was 11 yes. We are not similar. Oh, no one has it. I wasn't asked, I was not on one year. Who take the we wow, Bushing now open. We see a young swallow Bushing of whom? The Bassa was signing out Siana, almost with my points. If you know alcohol, we will do browse ago. No, who browse the flower rice. I'm not sure as I see. If you now come, we jump into Sunday to walk my open. I say, listen, what do you want? What about you? Yarama, okay, from the female form. What's my scarf? So I know you. When you read when you bury you, she said, Bakunsa Amaku in search. And yes, the car in some union ever before. But you are not to fix Adiano, who are now following lady. Also, being searched, I could see you being searched. I didn't answer nothing yet. Tiano Marie. Never go on my young fat and cabra one, as with a cabra 1 yes, I fear what Simono, and I fear who got Simono. And then we ran the woman to become. And so, now, sir, so dear, and then one will share on 4 of years so. Search any upon with some book when you're on you will be free. No more people there than the crew and saying maybe. I gave it a been an odd number 5. You have no
Listen there. Which goes to the money. That's what this is for. Over the other way, one out of one. That's what the other way to achieve. Hey, I'm going to change what I guess. We don't need so. You can share everybody. But inside, what is so? What is so? I was having. Be a celebrity. I didn't pass now. Obi na obi tiri mantam wonu omu nyina yaka mantam wo foni nyina wonu omu nyina yaka wa beka ni bi obi watem wa beka ni bi onu ko e do ba ha ni bi akọ ha be na nye da bi esi da bi o e yo suba ni oba ye na wuwa na na mu sama fo make sure you can say ha prayer we do for you that boy na you dem the body be back sanity bi yes some of them na so ka some of everything I might have got the Sunday. I'm can't some Every day now, somehow, and now I'm going to pack, I'm going to pack, I'm going to be on the 8. The way of the blah. I'm not going to blame but you don't be a church, the moment church in the mayor. I make us a beautiful. Who are watching? Or you know, who are watching? Who could Ghana? I doubt the baby here, man, a best sinner come on. We are not cinema, a call you man. I doubt the baby was young as your barn. You have a slow banner, a call you man. And now, dear Piana, for the bay for a dear Piana, who the other year assume you come and let him know about Ayabasa. Which the other is sure of that. I didn't know my value. When you got to walk for my machine, who go to another buy. No, what's your person prove money to be account here? Who is going to be a job with you? And so, when you're on Pobonino, who will tell you, not Oboka, now we see our team in the flower here.